Hallo, onua dɔfoɔ, mema w'akwaaba ba asɛm no dwumadie no so. Meka sɛ asɛm no a na wagye so sɛ yɛsua no yie. Asɛm no, yɛsua no yie. Ɛwɔ sɛ yɛsua nneɛma bebree ɛfa yɛn abrabɔ ho. Yɛde bi ka ho, deɛ yɛnnim ne deɛ yɛnim nyinaa. Ɛfiri sɛ, wiase wei mu obiara nni hɔ a ɔyɛ perfect. Enti na adeɛ bi wɔ hɔ na wonnim na wo nua no ɛrekyerɛ wo sɛ ɛwɔ sɛ woyɛ bi a, ɛho hia sɛ ɔbaatan no wobɛka ho biribi because yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔnom a abaatan yɛ a ɛnnɛ no ɛha yɛn mma wɔ yɛn awareɛ mu. Ɔbaatan bi wɔ hɔnom a ne ho ɔden, ɔtumi kɔba, enti ɔfii sɛ ɛno ara no no, ne ba wɔ fie, ɔbɛhyɛ ne ba abaayewa sɛ ɔnyɛ adeɛ no, ɔnhyɛ no, ɔregyegye ne so, me deɛ me ho ɔden, ɔnyɛ a mɛyɛ m'adeɛ, me ba wei deɛ meka asɛm a wɔmfa, ɛno nti no, me ara mɛyɛ m'adeɛ. Yɛde saa adeɛ no atete yɛn mma no ara ma no akɔdu mpɛnpɛnsoɔ bi a, yɛba bɛkɔ awareɛ yi, afei na ɔkɔfa maid servant. Afei na ɔkɔpɛ obi a ɔne no bɛtena, akwadaa no bɛyɛ fie adeyɛ ama no. Ɛresɛe yɛn mma no awareɛ. Ɛresɛe yɛn mma no paa mmoa a ɛwɔ sɛ yɛsua biribi firi mu. Menim ɔbaatan bi a ɔno no, ɔne ne mma te fie no, ɛnam sɛ ɔnni sika biara a ɔde bɛhwɛ nkwadaa no wɔn age a wɔadu nti no, wama ne ho kwan sɛ nkwadaa no mmom de maame no mmom adane maid wɔ fie hɔ. Ɛna maame no mmom na ɛkyerɛ nkwa ɛɛ ɛsom ne mma no. Maame sɔre a ɔno na ɛsɔre a ɔhohoro nkukuo mu. Maame sɔre a ɔno na ɛkɔ dwom kɔdi dwa bɛnoa aduane ma ne mma mmaa yɛ a wɔn fie a wɔaduru so no sɛ wɔn na ɛyɛ adeɛ ma wɔn maame no. Maame no mmom na afa saa adwuma no nyinaa ato ne ho soɔ. Ɛnam sɛ ɔnni sika a ɔde bɛma ne mma no nti. Ma ɔbaatan deɛ w'asɛdeɛ ne sɛ, sɛ wowɔ bi o, sɛ wonni bi o, wobɛhwɛ wo mma sɛ wokyerɛ wɔn mu fie adeyɛ. Wɔ sɛ woma wo ba abaayewa hu kwan yɛfa so pra. Wɔ sɛ woma wo ba abaayewa hu kwan yɛfa so noa aduane. Wɔ sɛ woma wo ba yɛ ɔba abaayewa hu kwan yɛfa so siesie hɔhoɔ. Wɔ sɛ woma wo ba abaayewa hu asɛdeɛ bebree wɔ fie. Ɛnyɛ abaayewa ne abaayewa nsa wɔayɛ hyɛm na anam abɔnten. Dabi da. Ɔbaa bi wɔ ho na abɔnten a kama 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 kama. Ɔso deɛ ma bɛrima invite ne fie da ko sɛ ɔmɛnoa aduane ma no asɛm bɛsi. Ɛfiri sɛ wɔnnim hwee yɛ. Ɛnyɛ ɔna ayɛ o, ɔmaame na ama no ayɛ. Sɛ ne ba abaayewa ne ho ɔfɛ. Me ba deɛ ɔkɔ gya ho egya bɛhyehye no. Mempɛ sɛ me ba no ho nan ho nwi bɛhyeɛ. Ɛna mempɛ sɛ me ba egya bɛhye me ba ma mark abɛda me ba ho. Ɛne yɛn nnɛ. Ɛna ama mmaayewa no bebree brɛ wɔ awareɛ mu. Abaayewa yi ho ɔfɛ paa. Sɛdeɛ wɔsi teɛ ne so ne ne kunu na anka wɔanya awareɛ. Nanso nam adeyɛ nti, n'ani nnye wɔ fie. Barima no yɛ no biribi a ɔbɛtumi, nanso n'ani nnye. Sɛ okunu ka sɛ ɔnnoa aduane a na asɛm aba. Yɛne obi wɔ kuro ɔtumi ma n'adamfo. Ɔsɛ o m'adamfo yi mehuu wo akyɛ. Okunu deɛ ɔno ɔma n'adamfo no abɛhyɛ ɔno abɛnoa aduane asi hɔ. Wobɛhu ara sɛ n'adamfo yi bɛnoa aduane bɛnoa aduane afei na n'adamfo no abɛhyɛ awareɛ no ho. Afei no wabɛsɛe n'awareɛ. Maamenom, momma yɛnsua sɛ yɛne yɛn mma no bɛtena yie na yɛakyerɛ wɔn kwan a yɛfa so yɛ adeɛ wɔ fie. Adeyɛ nkum nnipa. Ɔbaa woyɛ adeɛ a wonwu. Wohyɛ wo ho den. Ɛba deɛ ɛden mpo a, wogyina mu. Ɛnnɛ mmaa yi a yɛnkyɛ wɔn adeyɛ nti no, ama yɛn mma mmaa no bebree te awareɛ mu so yɛn ani nnye. Ɛdeɛn nti na ama no aba saa? Maame no woankyerɛ deɛ ɛwɔ sɛ wo ba no yɛ. Me nua dɔfoɔ, me nua maame a woretie me yi, mesrɛ wo adaworoma, wo ba no ɔyɛ buroni, sɛ ɔyɛ bibini, deɛ ɔteɛ biara no, ma no hu sɛ ɔyɛ ɔbaa a ɔbɛkɔ awareɛ. Efie deɛ no na wofa so sɛ woyɛ ama no a, mesrɛ wo boa no sɛ efie deɛ no a woyɛ no, ɔnsua ne nyinaa yɛ sɛ ɛbɛyɛ a ɔkɔ awareɛ mu a, ɔmmrɛ. Na sɛ ɔbaa, adwene no nyɛ adwuma a, nipadua no, ɔbrɛ. Meda wo ase bebree. Bye bye.